Mesrɛ wo, baabi a wɔ biara wo deɛ fa wo Bible na tena ase na yɛnni nkɔmmɔ kakra. Na mɛsrɛ wo sɛ asɛm a yɛka no quotation biara na watwerɛ na wo nso aboa wo apagya wo de woagyina yie. Na menim sɛ Kristo Yesu adaworoma abere ne abere biara no ɔma yɛ asɛm na wote nso a ɛboa wo. Awurade nhyira wo. Original bɔ mpaeɛ. Ɔdomankoma, n'anɔpa yi hyɛ wo din animuonyam pagya wo din yɛ wo kɛse sɛ da bia wo di hene na akɔ so di hene. Deɛ ɛsrɛ nyinaa ne sɛ n'anɔpa yi nso nimdeɛ ne tumi ne nteaseɛ firi w'asɛm mu. Deɛ ɛsrɛ nyinaa ne sɛ fa dɔm wo ba sɛdeɛ ɛbɛyɛ asɛm ɛba yi bɛnya mu nimdeɛ anya mu nteaseɛ na atumi aboa yɛn kra na ɛde yɛn akɔ nkwagyeɛ mu. Fa ɔbɔnefoɔ no hyɛ ne nan ase na ma asɛm ɛba yi ɛnyɛ tumi nyɛ ahoɔden na nwura nipadua mu, na nwura ɔkra mu, na ntumi nyi bɔne biara mfiri nipadua mu. Na sɛ yɛfiri wiase a, esiane w'asɛm a yɛtie nnɛ da nti, na tumi de nkwa abrɛ yɛn. Fa aba mu kasa, fie mu kenkan. Wo nkronkron mu akwaaba. Amen. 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 Meda Awurade ase wɔ adɔeɛ ne ahummɔborɔ a wɔde ahu yɛn. Awieeɛ berɛ mu ne yɛwɔ yi. Sɛ onipa bɛka nokorɛ a, nneɛma nyinaa ɛkɔ n'anim. Nneɛma nyinaa ɛkɔ n'anim. Ɛna akwadaa ketewa wɔ mfie bɛyɛ sɛ dumienu ɔtena kɔmputa ho a wotumi sɛ adwene a ɔde te kɔmputa ho no wa wanya 60 years ayi 30 years kuro bi tiw. Wate aseɛ akwadaa wɔ mfie 16 a ɔpɛ sɛ wɔachieve ɔtɔ kaa anaasɛ ɔsi ne fie kane no nso ne obi wɔ mfie 16 koraa no a ɔsɔre anɔpa yɛ ma ne sika kɔtɔ aduane di. Wate aseɛ? Aduane a yɛano esi kitchen adeɛ akye so yɛ so ɔntoto ho ni nso ɔbɛdi. Ne maame kukwafuo mu na na ɔdi fira mfie 16 ho nso nnɛ wɔyɛ young boys wɔn a edi bɔne at the age of 16 years na wakɔ aduro so kɔpɛ sikaduro. Nneɛma nyinaa kɔ n'anim, bɔne kɔ ne mu, bɔne awurezi, bɔne ahura di kan. Nti sɛ ɔnyɛ hu sɛ wiase awie yɛ aba such things saa nneɛma wɔ nko nti no ɔsɛ ohun sɛ wie no aba. Ate aseɛ? Na wɔsɛ time na mekɔ baabi na mekɔto akwadaa bi a ɔwɔ mfie 12 adan a yɛsɛ ɔkɔm nti megyina hɔ na mefrɛ no na mbusa sɛ woyɛ deɛ na ɔsɛ meyɛ kɔmfoɔ na mpanimfoɔ ɛdi n'akyi frɛ no nana nana na mesɛ awerɛ ho nti meka kyerɛ ne maame sɛ madam wopɛ afa no bra na yɛmmɔ mpaeɛ ma no na akɔm no ntim firi no so. Ɔsi ei wɔn sɛ wankɔ mu ɔbɛbɔ dam na mesɛ nyɛ nokorɛ saa wode ne ba a yɛbɛ deliver no na mewura ho. Ɛnɛ me wonam wɔ baabi te sɛ city hotel yɛfrɛ wɔ sɛ ahodwo roundabout hɔ na yɛ girls ɛtew a wɔn yɛ prostitute na 13 years, 14 years, 15, 16 up to 17, nkwadaa nketenkete, nkwadaa nketenkete o. Wohwɛ obi bo kora nufoɔ no ɔni bi oyɛ obi bo afei na adwedwe nso no ɔyɛ prostitute. Nti adeɛ baako a mepɛ sɛ wohunu no ɛte aseɛ ne sɛ sɛ bere ne kɔ wie yɛ a bɔne bɛdɔɔso, bɔne bɛkɔ n'anim. Nti ma ɔbadwemma yɛ a wote hɔ no a yɛka biribi akyerɛ wo a wonte aseɛ hunu no mu sɛ ɛnkyɛ Yesu Kristo bɛba. Nneɛma nyinaa di adanseɛ. Nti woka ne sɛ a obi te ɔso ɔsɔfo deɛ woka ne deɛ woka hunahuna yɛ too much. Wate aseɛ? Yɛ na after Nyame ne tirim nyɛ den. Meme nka sɛ Nyame tirim ɔden o. Awurade yɛ God of justice. Ɔyɛ God of justice. Ɔka kyerɛ sɛ adeɛ wei mfa wofa wei na ɛbɛyɛ wa sɛ wokɔ kɔsom a nyɛ afei na wɔbɛ wɔnya ka wie. Nti wonyɛ kɔsom a wɔsɛ deɛ ɛwɔ sɛ yɛwo no yɛwo. Ɔyɛ God of justice. So wate aseɛ? Ɛna Nyame asɛm no a momusua no wɔ Bible school no nyɛ saa na wɔn nkonkron ka o. Deɛ moakɔsua no nko ɛna deɛ wɔn nkonkron nso ka nko. Sɛ wonim a meka kyerɛ wo. Nti ɛyɛ sɛ makɔ Bible school awie nti no deɛ ɛkyerɛ me no saa na ɔsi obi aka ɛnte saa. Sɛ God spirit ɛyusu a ɛyɛ different. Ɛna soro deɛ wakɔsua ɛna woka. Nti na anɔpa yi maame no nkyɛ Nyankopɔn asɛm. Na adeɛ baako nso a obiara nhyɛ no nso ni. Ah, meka de ɔsɛ tam na Bera kasa wan. Ɔkɔ dome Israel. Na Awurade bɔfoɔ abɛgyina kwan mu. Nyame yɛ odi wɔn afunumu na kasa kyerɛ odiifoɔ no. Afunumu o. Ɛyɛ ne yɛ anka ɛbɛka sɛ afunumu a ɔkasa. Na mi nsɔ adeɛ. Wate aseɛ? If afunumu ɛkasa de kyerɛ nipa na nipa tie. Season a ɛwɔ mu seesei no, mɛmi gyina hɔ. Purposely for the work of God. Meyɛ nyame adwuma. Baabi awurade de mbɛfa bia na ɔsɛ ɔsɛ na accept. Mm. So ɔde aseɛ. Nti mɛsra fa Bible na nsɛm a yɛkan nsusom bi na fa bɔ ɔbra. Awie ebirem ne yɛwɔ yi wɔapɛ no afa. Oh. Wɔa wo mpɛ no agyae. Oh. Wogye me so a mepɛ. Amen. Amen. Nyankopɔn nhyira wo. Ɔnyɛ ɔkɛse. Fa Bible na afei yɛni nkɔmɔ wɔ Matthew Matthew asɛmpa etire ɛɛ wɔde sɛ edu baako no gyama etire 21 Matthew asɛmpa etire 21 mepɛ sɛ me ne odi nkɔmɔ wɔ hɔ na menim sɛ nsɛm no nyɛ nsɛm a ɛɛ ɛda fam ìbɛka sɛm na akyerɛ wo Matthew 21 gye wɔ sisɛ. Ɔse wɔfam afunumu bi. Ɔfam afunumu bi. Yɛka sɛ obi afam adeɛ a, adeɛ no nyɛ ne dea. So ɔde aseɛ? Yes. But ɔmfiri anaasɛ ɔntɔe. Ah. Na mmom waserɛ. Ɔbɛsa de akɔ. Ɔse ɔkɔfam afunumu bi. Afunumu bi. Na yɛni nkɔmmɔ kakra. Hmm. Kenkan. Wɔse na ɔbɛn Yerusalem na oduruu Betfage, Ngo Bepɔ no ho. Ngo Bepɔ ho. Ɛnna Yesu somaa n'asuafoɔ baanu see wɔn sɛ, Monkɔ akuraa a ɛda mo anim yi ase, na ntɛm ara mobɛhunu afunumu a wɔasa ne homa ne ne ba. Monsane no mfa wɔn mmrɛ me. Na sɛ obi ka asɛm bi kyerɛ mo a, monka sɛ, 'Wɔn ho hia Awurade, na ntɛm ara ɔbɛma mode wɔn aba. Bɛma mode no aba. Na yeinom nyinaa sii, na deɛ odiyifoɔ no kaeɛ no aba mu sɛ, Monka nkyerɛ Zion babaa sɛ, 'Hwɛ, wo hene reba wo nkyɛn, ɔdwo, na ɔte afunumu ne. Afunumu a ɔsoa nneɛma ba so. Meda ase. Ma memfa aha kakra yi ara nkasa nkyerɛ obi. I know sɛ nipa etie mi dɔɔso. Afunumu yɛ aboa a afunumu yɛ aboa a nyame anim ni ɔsoa nneɛma. Amen. Amen. Wɔyɛ akoa menka no saa. Ɛna deɛ ne wura no amantam no ne wura no amantam afunumu no na na afunumu no nso wɔ ba nti ɔmantam no no nti ne ba no ntumi nkɔ baabi a ɛna Kristo ɛne n'asuafoɔ bɔ nan se ɛkɔ Jerusalem obi antie ne yie ɔma bɔ nan se ɛkɔ Jerusalem nti wɔn duru Ngo Bepɔ ho a yɛfrɛ no Bethphage ɔdan n'ani no ɛna ɔka kyerɛ asuafoɔ no sɛ momma no nkɔ akura yi a ɛwɔ ha yi ase hunu sɛ ɛnyɛ town ɛyɛ village or cottage obiara nhyɛ no nso ɛnyɛ town wate aseɛ ɛyɛ village or what cottage wɔsɛ funumu ba bi afunumu bi ahoma mu ɛne ne ba mo nsane wɔn mmra na sɛ mo nsane no a obi a ɔbɛba bɛwu sa nsɛ mo de ne rekɔyɛ dɛn no monka nkyerɛ no sɛ ne ho hia awurade amen amen yɛnte asɛm yi it's so simple the actual aim ɔsoma asuafoɔ no mmienu two disciples ɛna ɔsoma wɔn number one mɛtumi aka sɛ koro gyina ama apostle ɛkoro gyina ama evangelist that two men no ɛkoro gyina ama apostle ɛkoro gyina ama evangelist God send apostle and what evangelist obiara ntie ne yie afunumu no yɛ wɔn a wɔkyerɛ wɔn Satan akyerɛ wɔn deɛ wɔn yɛ deɛ ɔno ɔpɛ wɔde aseɛ that is the uh, saa uh, yɛn kan sɛ camel ne ne deɛ n'afunumu ne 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 borɔfo de sɛ camel that camel no mepɛ sɛ obi a ɔtie mi ne ntie ne yie number one ɔde n'ayɛ akoa wate aseɛ number one ɔde n'ayɛ deɛ akoa esan sɛ ɔde n'ayɛ akoa nti deɛ ɔpɛ ɛna ɔde ne yɛ. Mm. Wogye me so a mepɛ amen. Deɛ ɔpɛ na ɔde afunumu no yɛ. Ɛna Christ ɛsɛnde n'asuafoɔ no mmienu sɛ monkɔ na monkɔ sane wɔn. Number one, there is no need sɛ wokɔ seek permission. Mepakyɛ wate aseɛ? Monkɔ nkɔ sane wɔn. Na sɛ mosane wɔn a, obi ba bɛbusa mo sɛ, mmoa no mosane no de no akɔ ɛdɛn a, monka nkyerɛ wɔn sɛ, saa mmoa no a wɔbɔ hɔ no, ne ho hia ma Awurade. Amen. Amen. Obiara ntie bi. Yɛmu sɛ sɛ ɛnɛ so ɔnante duru Jerusalem anka ɔnya bi. Afunumu no nka ɔnya bi. Baabi a ɔfiri a ɔreba no, nti nka ɔnya funumu mfiri hɔ ma. Why such that village? Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Why such that village? Ɛna ɔkɔ akɔfa afunumu afiri. Na ɔkɔfa no nso a ɔno amu ankɔ na mmom ɔsomae. Mepɛ sɛ atiefoɔ tie saa analysis yi. Mpampansuo a yɛaduru no ɔho wɔnhwɛ a dwumadi a yɛredi ne ha no wɔnte aseɛ. Amen. Amen. God send them. Nipa tu. Mede baako agyina ama apostle. Ɛna mede baako agyina ama evangelist. Somafoɔ ne sɛmpakafoɔ. Ìbá sɛ wɔte aseɛ. Afunumu no a yɛsɛn ahoma mu no ayɛ onipa a ɔnim Kristo. Na Satan akyɛn ne no. Wɔde aseɛ. Satan mu a n'adwe mpɔ sɛ ɔsane no. Dabi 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 dabi. Meka no in such a way. Yɛwɔ nipa bebree wɔ hɔ sɛsɛ a yɛakyɛn ne wɔn. Wɔde aseɛ. Ɛyɛ only senders, evangelist apostles ɛna bɛtumi asane wɔn through Christ. Amen. Ti asɛm ni. Nti adwuma no a yɛyɛ sɛsɛ no yɛwɔ wɔn a yɛhɛ da soma wɔn for the purpose. Wow. Tiɛ ni yie. Fine. Why sɛ wontumi nya nsa nom? Why sɛ prostitution wontumi nya? Wọ́n aseɛ. Why sɛ wi wontumi nya? Why sɛ cocaine wontumi nya nom? Why sɛ lesbian wontumi nya? Yɛkyɛn ni. Wọ́n aseɛ. Yɛkyɛn ni. Ɛyɛ Satan na akyɛn ni. Ɛna ɔde wo yɛ deɛ ɔyɛ deɛ ɔpɛ. Gye sɛ yɛn awura de to n'ani hu. Adeɛ baako ne sɛ baabi a na funumu no bɔ na Yesu nyina hɔ. But ɛsiane sɛ ɔyɛ Messiah nti no, ɔhunu n'akyirikyiri. Ɛna ɔsomaa disciples sɛ go there. Kɔ hɔ na kɔ sane no. Sɛ wɔntoma asɛm no ase. Fine. Nti yɛwɔ so many men and ladies a yɛamantam wɔn. Yɛkyɛn wɔn. Wɔde aseɛ. Yɛatwa sɛ yɛn asomafoɔ no, yɛn asɛmpakafoɔ no, yɛnom asɛm sane wɔn. Yɛka kyerɛ Satan sɛ nnipa no a wɔkyɛn ne no no ne ho hia ma Kristo. Amen. Ti asɛm de yie. Mebɛkyerɛ wo nneɛma bi na ɛbɛboa wo. Mepɛ sɛ obi a wɔtie me nɛ no ntie ne yie. Hwɛ, asuafoɔ no kɔe. Mepɛ sɛ obi atie me yie. Ɛdu mpampanso a o, woka sɛ wɔn sɛ ɔyɛ atɔɔbo. Wogye me so a mepɛ ame. Adwuma no a yɛyɛ no risky job, spiritually and physical. So ɔde aseɛ, ɔhoɔden fiefie hɔ sɛ obi atie me yie. Ɛdu mpampanso a o, woka sɛ wɔn sɛ ɔyɛ atɔɔbo. Wogye me so a mepɛ ame. Adwuma no a yɛyɛ no risky job, spiritually and physical. So ɔde aseɛ, ɔhoɔden fiefie hɔ sɛ obi atie me yie. Ɛdu mpampanso a o, woka sɛ wɔn sɛ ɔyɛ atɔɔbo. Wogye me so a mepɛ ame. Na wo wura no saa akoa no a ɛfrɛ no Lucifer no wɔ strong ɛna ɔno agada manfoɔ na wato wɔn nkyɛn ɛna wo yɛsoma sɛ kɔsane wɔn. Wọ́n sɛ Ɛnyɛ easy. Nti ansa na wobɛtumi akɔ no, ɛyɛ nneɛma mmienu. Yesu se obi ntumi nkɔ ɔhoɔdenfoɔ fie nkɔfom n'asadeɛ. Agye sɛ wokyekyere hoɔdenfoɔ no ansa. Sɛ ɔyɛ aseɛ ansa na watumi afa n'asadeɛ no. Yɛnhyɛ saa ade no nso. Nti adeɛ baako a menim ne sɛ awieeɛ berɛ yi the preaching of prosperity ɛnyɛ ne tɛn ne ni. The hour of this era no saa berɛ yɛn preach prosperity. Amen. Wobɛdi yie yɛnka ho asɛm bio. Ɛho nhia. Ɛnyɛ saa berɛ ne ɛhyɛ nkura o. Saa berɛ yi, yɛka dwensakra a ɛde kɔ nkwagyeɛ mu ho asɛm. Yɛyi Kristo ne wuo ne ne sɔreɛ kyerɛ, na yɛka ne ne san ba ɛtɔ so mmienu no ho asɛm. Wɔyɛ sɛ yɛkata mu a ɛba no. Nti saa berɛ yi, ɛnyɛ bɛgye ɔyera asɛm. Gyeme so ame. Saa berɛ nyɛ brame ma wakwankyerɛ asɛm. Ɛyɛ berɛ a ɛwɔ sɛ yɛde Nyame asɛm a yɛmfra mu de ma nipa ne nipa dwane gye wɔn kra nkwa. Ɛnyɛ honam mu nneɛma na saa berɛ yi ɛwɔ sɛ yɛ project no. Wate aseɛ? Christ ɛkaeɛ no nnipa no mmienu esii kwan so kɔe. Maame nsa mmerɛ bio. Why sɛ Jesus ansoma nipa ko? Gyeme so amen. Why sɛ Christ ansoma nipa baako? Esii kwan so kɔe. Maame nsa mmerɛ bio. Why sɛ Jesus saa adwuma a yɛyɛ baakofoɔ nyɛ? Wate aseɛ mebɛkyerɛ wo. Memegyina ha yi ɛnyɛ me nko na meyɛ adwuma no yɛyɛ mmienu. Me and the Holy Spirit. Wonderful. Bɛbɛ sɛ wate aseɛ. Ɛyɛ sɛ nnipa nko a ɛbɛ n'adwe mpɔ so ɔbɛyɛ adwuma wei a ɔbɛyɛ nipa sɛm. But if spirit comes, wate aseɛ spirit ni bɛ control soul na control body. Nti saa adwuma wei no God spirit wɔ mu 90%. 90%. Ti asɛm no ye na wɔn nso nipadua no abom tete ayi 10%. Ohun saa no. Nti wɔn nso kɔɛ no wɔn sane aboa no. Wɔn de no brɛ Christ. Obi nsa de no nso. Yɛntwe akra ma yɛho o. Yɛnka dwe nsakra sɛ obi ma gye kwasi awu ani. No. Galatians chapter 1 verse number 10. Galatians chapter 1 verse number verse number 10. Number 10. Wɔsi na afei nipa na mpɛ sɛ mbɛtwe wɔn ba ma afa anaa Onyankopɔn. Meda ase. Paul abusa question o. Ɔsi nipa na mpɛ sɛ metwe wɔn ba ma fa. Anaa Onyankopɔn. Nti mi pirikyi sɛ nipa nyinaa mbere kwasi awu a o. Dabi. Answer is no. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Ɛyɛ Christ a wɔwu yi a wɔsɔre yɛ no. Ɔno na mpɛ sɛ nipa nyinaa gye ne yadeɛ bɛyɛ adi. That is my vision. The vision I saw ɛne sɛ go and preach the gospel to mankind. Wọ́n yà sẹ́ kọ̀ọ̀ká sàmpa ni kyerɛ wɔn a wɔayɛ deɛ abɛn wɔayera kɔsane wɔn efiri wɔn titiri yam na bia wɔn a ɛda prison ni sɛ wɔn nfa wɔn ho nkɔdi. Sika FM 89.5. Nti Paul kyerɛ se a ɔsɛ sɛ manka sɛmpa no a menue. Ti asɛm no ye. Ababaawa mesrɛ wo sɛ obiara sɛ wo ho hia a Yesu se ne nka nkyerɛ sɛ wo ho hia no. Ti asɛm no ye. Forget about the bosom a wosom. Bosom no na abɔ ɔkyɛn. But Christ is calling you. Ɔsɛ yɛ nka nkyerɛ wo sɛ wo ho hia no. Amen. Tiɛ ni ye. Sɔfo mi yɛ gain. That is the spirit. Ɔno na ɔde akyekyere wo. Wohia freedom. Amen. Nobody can obi ntumi ma freedom accept the word of God. Oh. Accept sɛ ɔbɛgye Yesu Kristo ayɛ deɛ bɛyi adi. Free. Only Christ can give you freedom. That's all. Gyeme so. Gyeme so ka sɛ amen. Ti asɛm no ye. Ebi a wadwe yɛ ɔsɛ me na mede me ho. Ɛnyɛ wa o. Ɛnyɛ wa. Mese meka kyerɛ wo. Wɔn sɛ wonom nsa wie a na ahome teɛ. Wonom nsa no wie a na ahome te. Ne wɔn ho sɛ wonom yɛ. Spirit pusu ma ɔkɔnom yɛ no watu kɔ. So yɛ aseɛ ɔpɛ baabi ahinta. Nti wɔkra ne tete. Ɛna Yesu sɛ mɛka nkyerɛ wo sɛ yɛma sane wo gyeme so ame na yɛnka nkyerɛ Satan sɛ wo nyame na bɔ wo nti wo ho hia no bia wohia cocaine abusua no reject wo wɔn di reject kɔ the moment yɛ cocaine bɛboa ne kotokuro ne tuo ɛbɛɛ tirim nkwan nso ɔdɛ wonya wudi abɛdi vi so ɔyɛ aseɛ wɔn gye reject abusua honam fam abusua wɔn gye reject because ɔntumi control because spirit ɛna control ɛna Christ say no wɔnhwɛ ma n'agyapadeɛ ne nsɛm adeɛ ɛnsɛn. Ɔbɔ wo sɛ ne sɛso ne ne suban. Enti yɛma nka nkyerɛ Satan sɛ wo ho hia no, enti yɛmfa wo mmerɛ no. Oh, oh, amen. Ti asɛm no yio. Wei yɛ asɛm a ɛwɔ sɛ yɛ asɔfo, adiifoɔ, asɛmpakafoɔ, akyerɛkyerɛfoɔ yɛyɛ ho adwuma. Yɛma nipa nyinaa hunu sɛ nipa yɛ nyame sɛso. Na sɛ yɛho hia nipa a yɛho hia Awurade. Amen. So ɔyɛ aseɛ? Nti sisa forget about wi a wahunu nom. Ɛyɛ Satan na ɛpɛ sɛ yera wɔ. Ɔtwe w'adwene ɔma ntam hɔ. Nti Matthew yɛhwɛ Matthew chapter 11 verses number 28 27 28 yɛhwɛ adeɛ ketewa bi. Matthew chapter 11. 11. Verse 27 and, and 28. 28. M'agya de nneɛma nyinaa ahyɛ me nsa. Na obiara nim ɔbaa no gye agya no. Wote ase de osika wɔsi m'agya De nneɛma wɔde nneɛma nyinaa ahyɛ me nsa. including Satan. Ɔde ɔno nso ahyɛ me nsa. Wɔn sɛ deɛ Yesu kaa no wɔde nneɛma nyinaa ahyɛ me nsa wɔn kasa nneɛma no bi. Ɔsi ne nyinaa. Ne nyinaa. Gyeme so amen. Amen. Wɔsi m'agya de nneɛma nyinaa ahyɛ me nsa. Na obiara nim ɔbaa no gye agya no. Wɔte ase wɔwia no ɔsi ɔba no koraa no nipa bi ani no. Gye agya no. Obiara nim ɔba no gye agya no. Na obiara nim agya no gye Obiara ɔba nso no. nim agya no. Gye ɔba no. Sɛ agya no na te wei agye ɔba no. Ɛne deɛ ɔpɛ sɛ oyi no Oyi na di akyerɛ no. Mo a moayɛ adwuma abrɛ. Owia na ɔbɛka sɛ mo yi. Mo a moayɛ adwuma abrɛ. Amen. Amen. Adwuma bɛn na ne yɛ ayɛ? Ɛhɛn a yɛabrɛ yi. Oh. Hmm. Wɔde aseɛ. Yes. Jesus ɛmaayɛ no. Adwuma bɛn na ne Satan de nipa yɛ na ɔyɛ sɛ mfunumu. Ah, awerɛhoɔ. Yɛbɔ baabi saa. Wɔayɛ sɛ mfunumu. Wɔde afutum. Adwuma paa. Wɔde ayɛ adwuma without pay. Ketewa biara nim. Wɔde aseɛ. Yes. Wɔde ayɛ adwuma without pay. Ketewa biara nim. There is no pay. Hwɛ adwuma a Satan de woyɛ. Ketewa biara nim. Wode wate ase. Wate aseɛ. Nti Jesus se menka nkyerɛ wo sɛ mo a moyɛ adwuma a moabrɛ no. Wasoa mo nnesoa nyinaa. Wɔka nnesoa a ebi ne bayie. Ɛyɛ adesoa. Gyeme so amen. Amen. Ebi ne akɔm. Ɛyɛ adesoa. So ebi ne sɛntifrɛ. Ɛno yɛ adesoa. Ebi ne sakawa. Ɛyɛ adesoa. Ti asɛm ni o. Homosexual, Ɛno nso yɛ lesbian. Ɛyɛ adesoa. Wasoa mo nnesoa na mo abrɛ. Ah, mo mmra. Wate aseɛ? Yes. Satan ne ɔde adesoa no soa wo no, wɔnyɛ yɛn adwene so ɔbɛsoa wo. Adesoa wa. Na mmom ɔwɔ hɔ a na ɔde bi asa abɛpii so. Saa na ɔyɛ o. De bi bɛka wo. Ɔwɔ hɔ a na ɔde bi ada adeɛ abayi abɛpii so. Sɛ wɔamiti Christ paa wonya ahomegyeɛ. Soa na akum. Wɔyɛ wɔ sɛ mo a wasoa mo nnesoa mfunumu ne yɛsoa mo nneɛma. Mfunumu ɛne yɛsoa mo nneɛma. Wɔ sɛ mo a moayɛ adwuma brɛ Wasoa mo na nnesoa. wasoa mo nnesoa. Mo mmra me nkyɛn na mema mo ahome. So ɔyɛ aseɛ hwɛ sister bi wɔ bɛkwae asante bɛkwae ɔfrɛ me me mmɔ ne din ɔsɛ sɔfo boa me na menyɛ yesu nam sɛ adɛn asɛm a ɔka kyerɛ me ne sɛ sɔfo kane na mede me nsa wowɔ m'ase sɛ sɛ deɛ mede dua metumi de metumi twa bɔdeɛ na mede dua wurawura m'ase gye sɛ apra mogya ansa Satan adwuma yɛ awerɛhoɔ. wɔn baabi a satan de ne fa Awerɛho papapapapa. Ɔde bi aka ɔde ho. dua o ɔde bi aka ho Ah, Sɛ nkane na ɔde ne nsa ɔde bi aka ho ama no. ɛnkane na yɛ apɛtɛsɛ ɛnɛ asra Yes. abɛka ho Yes. ɛnɛ wi abɛka ho Ɛna ɔnom dwɔn nso kɔ wi. Na ɔsɛ kɔ cocaine. Oh my goodness. so yɛseɛ ɛnkane no na ade a wowia ɛyɛ Ɔyɛ coins coins. Ɛna ɔkɔ anim. Ofa tuo. Ɔyɛ armed robber. Wɔte aseɛ. Nti Jesus hwɛ ama ne home te. Ɛna wasoma yɛn sɛ yɛmɛ sane o. Na yɛnka nkyerɛ obi a ɔbɛbu sɛ sɛ dɛn nti ɛna mo sane wɔn no a monka nkyerɛ wɔn sɛ ne ho hia Awurade. Sika FM 89.5. Sisa Awurade nti wo ntumi yɛ o. Na wo na wonya w'adwene sɛ wobɛ accept no. Wode aseɛ? Brother, Awurade ntɔ wo ntwene. Wo na wabɔ w'adwene mpo sɛ womfa Awurade nyɛ hwee. Te asɛm no ye. Ɔsɛ mo a moayɛ adwuma brɛ na wasoa mo nnesoa nyinaa bra me nkyɛn ɔbɛma mo ahome. Why sɛ ɔkaa saa? Only Christ alone ɛna ma freedom. Amen. Christ alone ɛna ma freedom. Amen. Wọ́n ti sẹ́ sọ ọba ne nkyɛn a wɔsi ne kɔnu yɛ hare. Na de so yɛ hare ne kɔnu yɛ hare. Sọ wọ́n ti aseɛ adeɛ baako a menim sɛ sɛ ɔba Yesu hɔ a ɔsoɛ wo. Amen. Nneɛma firi ɛso no bɔɔl a na ɛso no wɔsoɛ wo si hɔ. Wogye me so a mepɛ amen. Ne waworɔ wo garment ato agu ne wadware wo atew ho na ɔno de ne garment ayɛ ahyɛ wo. Wogye me so a mepɛ amen. Wote aseɛ? Adeɛ baako a yɛnhyɛ no nso ni. Me nua Kristoni, me nua nipa bi a wote Ghana ha, ɛna nɔpɛ me kasa kyerɛ wo. Gya yɛabosom asiwdie. Tinie, ɛyɛ kɔnnua bi o, ɛna ade tira kɔhyɛ aseɛ. Gya sikaduro to hɔ. Gya nsareɛ, gya mmasɛm, ne fa ho bɛhyɛ Kristo kɔnnua ase. Menya home ma wo kra. Wode apa agyae nsa nom 3 months na start sɛ wokɔ asɔre bonso obiara bɛsɛ ah kwaku na deɛ ɔho ayɛ fɛ wogye me so a mepɛ amen deɛ ɔbɛka sɛ ei na deɛ kwaku ho ayɛ fɛ paa o oo nyame ahyira wo asɛm a ɔbɛka no no asɛm a ɔbɛka no no kɔsɛ wɔhunu nsesaeɛ wọ́n aseɛ ohunu di aban nsesaeɛ sisa broda megyina Onyankopɔn mɔborɔ hunu so tuufo wɔn sane afunumu no na Bible sɛ wɔn de ne brɛ Christ yɛn wɔ adeɛ Christ nsa ka afunumu no pɛ no ahoma no ɛda no kɔm no yasane ɛbɛsɛ wade aseɛ yɛmɔ ne kyɛn mu bio Kristo hunu sɛ Saa afunumu no, sɛ wɔtena ne so a, ɛbɛyɛ yie. Wɔde aseɛ, ɔtena ne so a ɛbɛyɛ yie. Na ɔntena ne so without the garment of Christ. Ah. That is righteous. And the Bible said Christ ɛpaa ne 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 ɔde sɛ ne ntoma asɛde ɛde gu ne soɔ sɛ n'ataade o na ɔde kuru aboa n'akyi. Wọ́n ase nti aboa no abɛyɛ righteous ɛna Kristo n'asa atena ne soɔ ɛwɔ asekyerɛ. Wọ́n ase sɛ ɔte aseɛ no aba Yesu hɔ a maame nka wɔn nkyerɛ o the garment of Christ wɔde bɛhyɛ wo tene ne bɛtakari no no number two ɔno a Kristo n'ankasa nso no ɛbɛforo atena wo so. Ɔbɛtena wo mu te sɛ nea ɔbɛtena me so yi. Wɔyɛ ɔne pirikyi wɔbɛka sɛ o kɔsi awura na apirikyi ɛnyɛ mea. Ɛyɛ Kristo no a wɔte ne mu no na ɛkasa kyerɛ wo. Wɔte aseɛ ɔbɛtena wo mu a number two wobɛnya nimonyam foforɔ ah. ɛwɔ nipa a na atwa wo ho ahyia no a ne yɛto bɔɔdeɛ ma wo wɔn a na ayɛ akoa wɔ wɔn nsam no wobɛyɛ ɔdehyeɛ ma wɔn. Afei wobɛnya animuonyam sene wɔn, na wɔpa wɔn ntoma gu fam ama wotiatia so because of the glory of Christ. Anɔpa yi mekasa kyerɛ nyansani bi. Tie ne yie, woyɛ elder, wahwe ase, sɔre. Woyɛ sɔfo bi, ebi kura adwamamɔ de wahwe hɔ, it's better for you sɛ ɔbɛsa stand atɛn back. Tie ne yie. Ebi nso a wonsi asɔredan mu da mekamfo Yesu ama wo. Only Christ alone ɛna bɛmo ahomegyeɛ. Without Jesus. Jesus there is no rest. Home ni baabiara. Satan ɔde home bi bɛma wo. There is no rest. Ɔde bi kura na ɔde bi ama wo. Aberanteɛ, aberanteɛ mesrɛ wo fa homa Jesus. Sɔfo na meyɛ korɔmfoɔ. Ah, na wo korɔ no na ɛnkyɛ obi deɛ. Korɔno no a wobɔ no nti na na woyɛ debɔnyɛni. Yes. Ɛno ɛna di adanseɛ sɛ Satan kyɛn ni. So ɔde aseɛ ɛnɛ mímí ni wankama accept Christ. Amen. Amen. Bíbájọ́ wọ́n ti ma seɛ mímí ni wankama fẹ́ Jesus. Amen. Wotumi accept Christ pɛ sɛ kyɛn no emu te na waba Yesu hɔ. Bíbájọ́ wọ́n ti aseɛ afei Christ bɛ siesie o ɛde wayɛ nsɛnti a ɔfrɛ o. Sɔfo mɛkum nipa. Meyɛ wo dini na sɛ Paul nso ma yɛ kum Stephen. But mmerɛ a ɔmeetii Christ wɔ Damascus road no, ɔbisaa sɛ ɛdɛn na menyɛ ma wɔ wɔ acceptee no. Fa ho ne bɔne a wayɛ. Oh. Wate aseɛ? Hwɛ, mesrɛ mo abusuafoɔ sɛ afunu mu pɔnkɔ yi yɛtena ne so ansa na yɛde ne wura Jerusalem a, it's better for you ma kwan ma Kristo ntra wo so na wɔde wawura New Jerusalem na bɔfoɔ a wɔsoro nyinaa to osia na abɛhyia wo. Ababaawa a wotie me, prostitution mfa nkɔ baabi a ɛbɛsɛ wo, ɛyɛ adesoa Satan de asoa wo, ɛnkyerɛ sɛ yɛ ahoɔfɛ, ɛyɛ evil spirit na apossess wo. Ti asɛm no yi. You don't need anything, you need Christ. Mepɛ sɛ obi a ɔtie me nɛ ɛnte aseɛ. Hwɛ, wonim sɛ Jesus, da bia meka biribi sɛ wɔka asɛm bi. Hwɛ, ma menka saa asɛm wɔ nkyerɛ wo. Christ ankasa no, onsɛ na woɔ n'adwumayɛ kura ade no kɔtena mu. Nti Nathaniel bɛka sɛ biribi pɛ ntumi mfiri Nazareth. Adeɛ baako a ɛhyɛ no nso ne sɛ Awurade nhwɛ deɛ nipa ɛhwɛ na nyɛ deɛ nipa ɛka ɛna atɛn ne nyame adwene. So far as sɛ woyɛ abɔdeɛ nyame na abɔ sɛ ne sɛ so no ɔkɛw. Sɛdeɛ ɔteɛ deɛ so ɔyɛ bafan so ɔyɛ nifirani sɛ ɔyɛ akyakya sɛ ɔyɛ mum ɔyɛ aseɛ sɛ ɔyɛ nipa tee sɛ ɔyɛ nwomanimfoɔ sɛ ɔyɛ nwomanimfoɔ sɛ ɔyɛ ɔhene sɛ ɔnyɛ ɔhene awurade kɛw ohia wo sɔɔ no ɔyɛ aseɛ ohia sɛ ɔbɛgye wo nkwa sɔfo mebɛyɛ adiifoɔ mefaa mmaa mekɔgye aduro deɛ aduro yi nti awurade bɛgye me bio sɛ adeɛ kye na nhunu han a asekyerɛ ne sɛ wowɔ privilege sɛ adeɛ kye na wohunu han a wobɛduru han no mu a asekyerɛ ne sɛ wowɔ another wowɔ privilege ti asɛm de waduru a wakɔgye ama a wafa wɔn abosom a watuo nnipa a wakum wɔn awurade hia wagye nsakra wọ́n di aseɛ the arm of Jesus ma and according to Peter ɔsi ɔdɔfo nom ne mu adeɛ baako yi ntɔ mo sɛ dako yɛ awurade ani so mfinhyia pem mfinhyia pem yɛ ndako awurade nkyɛre ne bɔhyɛ ho sɛdeɛ binom bu no sɛ wakyɛ no ɔwɔ abodwokyɛre na awurade mpɛ sɛ obiara bɛyera ɔpɛ sɛ nnipa nyinaa ba dwensakra wate aseɛ afunumu no wanka bi anhyɛm wansɔ da yɛ o nso saa da de ɛyɛ ne gyeɛ da saa na nnɛ awurade sɛ menka nkyerɛ wo saa na nnɛ ɔsɛ menka nkyerɛ wo wagye ne sɛ awurade bɛgyina wo fie hɔ na ɔfrɛ ɔkwaku ne mɔdeɛ ɔbɛsoma sɛ funumu no bɔ no adwempɔ sɛ no Yɛde me abɔ ha wo a bɛba bi a mɛpem wa keansane no. Eh, nka wa ne kɛbɛsane no. Ɔde aseɛ keansane no. Te asɛm no yi. But afunumu no brɛ ne ho ase ama wɔn a yɛsoma wɔn no. Awurade nso anka nkyerɛ afunumu no sɛ mesoma obi mu abɛsane wo. Dabi o. Because what you say, it you need to accept this words. Brother, turn to Christ. Amen. Ma kwan ne mfa wakoma ma Jesus. Amen. Ma kwan fa obra ma Jesus. Amen. Ma kwan ne gya wo pɛ mu nyinaa ma Jesus Christ. That is better for your life. Yes. Tie ne yie. Woyi nyinsɛn agu. Ɛno na ama ayɛ debɔnyɛni. Tie ne yie. Ɛno na ama ayɛ mumuyɔdeɛ. Wakum nipa. Ɛno na kyerɛ sɛ ɔyɛ debɔnyɛni. Wafu obi yere. Edi adanseɛ sɛ wonni ti. Woyɛ debɔnyɛni. Na dɛn na mɛyɛ ama debɔnyɛni no afiri me soɔ? Gye sɛ mesakra adeɛ bɛn? M'adwene. Na mebɛgye Yesu Kristo di. Na menante Kristo Yesu anammɔn mu. Na mebɔ mmɔden sɛ mɛma kwan ma ɔde ne garment ahyɛ me. Na ɔde ne mogya adware me kra. Gyeme so ka sɛ amen. Na afei yɛbɛhu sɛ nipa foforɔ. Ɛna anɔpa yi mekamfo Yesu ama wo. Sɛ funu mu mpo ɔsane no a wo obɛtumi asane wo. Gye sɛ ɔbɔ w'adwe mpɔ sɛ wo ne Yesu ne twaka. Gye sɛ ɔbɔ w'adwe mpɔ sɛ mempɛ ɔgyeɛ biara. Adɔfo Jesus loves you. Megyina hɔ yi wɔn a support adiifoɔ nkwaseasɛm a yɛyɛ no against me ne nyinaa ne sɛ ɛna kwasi awia pirikyi tia adiifoɔ na sɛ mempirikyi ntia adiifoɔ papa biara agye deɛ ɔyɛ fake wonyɛ papa deɛ a mɛpirikyi atia wo. I'm not against any proper prophet. Tie nie megye tom sɛ adiifoɔ wɔ hɔ. I'm not against. Mepatɛ wagye aseɛ na mpo deɛ ɔyɛ torofoɔ no sɛ ɔtie me nɛ na sɛ ɔsakra n'adwene a na sɛ ɔfa Jesus Christ a awurade bɛsesa no awurade de no bɛsi kwan no ɔtema aseɛ hwan na ɔyɛ papa deɛ ɔyɛ papa no deɛ wagye Yesu Kristo adi na Kristo honhom te ne mu direct no ɛna anɔpa yi mekafo Yesu ama wo so deɛ wobɛbata Yesu a you be blessed. Don't reject him. Ɔyɛ kwan, nokorɛ, ɛne nkwa. That is Christ. Ɛna anɔpa yi, afunumu ho hia nkyɛn ɔkra. Afunumu ne ho hia nkyɛn nipa. Yesu amewu ama mfunumu, na mo bɛwu ma nipa. Wọ́n di aseɛ. Nti so asane afunumu a, wọ́n nso ɔbɛtumi asane o. It's better for you sɛ ɔbɛma kwan. Ɛma yɛn a yɛsoma yɛn no, asɛm a ɔde brɛ ɔno bɛsɔm. Na wayɛ nhyira. Nyame nhyira wo. Awurade nyɛ ɔkɛse na ɔmpagya wo wɔ Yesu Kristo din mu. Amen.